of July 2024. March Brenna song. And free sabre copy Massa no Panun Dubable for God and country. Yabasre no Akayan home. Coming to you live from our national studios. A queer Frakoma Oba Tampa in the studio. And ye butua a we are sia fanena da Roma. And so 80 and nana pay. Vigidi wo Kristo Yesu Musa Hoden wo ho. Sani yan so ade yan kwa chen no. Na mayena dance mo. Meko Samerio. Menya mote. Meko Jerusalem. Meko Shasia no. So ya de aseda de ma ye Nyankopon no san said ye waya ma ye bro adwene ne ntiase so ye kodai say wufuo na madum ni mobrohu so bebre ne ne Awurade Nyankopon aye e de ama ye odasuo mu emframa boni e boy ye yare boni ye to de fa wiem ene ma hodo a na ekoso na ni nyina obonefo no pese wodi akutia yen nanso Awurade ama ho kwan ma na pay chirema da bo dwem na moji di mu afurusane e nkwane ahoden wo ho said ye nso ho ye den no anopa ye nyina be kan bom ne ye de aseda ye de ama ye mbofo ye njefo ye gwankobia ye nwura ya je nkwapa no ye nyina ya kan bom de aseda de ama ne den san said ye waya ama ye doso eboro adwene and ntiase so. Bringing the time check, some 48 minutes after 6 a.m. And on behalf of the team, Odi Ahenkan Kwame Aboa, Ajumpa Heneko Fi Mensa Kobi K, and Abili Man, Ofremi Oboba Ofori Amanvo. Yera Seswa Maya Kwan Wakanim with Jumanim Ufie Ho. Baby, I want my Rebia.com. And pay Yeda Sibibre. Ye Koswa Sring and pass on to the Munchon show some more Hobaya Wo or Home Masem near Baye Musuo a sign a mania Mihuyanka. Your bonnet phone was to Sudia Fen Suum a Dianimu and Framemu. Baby, I would do number C. Yawdo and Sabesum. So bonnet phone was Chessie and Sawana Semia or Nasemia. Enkodi Bonia, ye tu jatum. Ye tu jatum. Obin to me fa who bribi mfanko ye bribi tie ha me si obin to me mfa wo ho bribi en to me mfanko ye bribi uni mu die ntia sanse dia otewu mu no oso senenia owo wiase na ora onyankopon asem wendra na ye kenkan ye na ye besen sisu biem ewo Deuteronomy chapter 11 verse 25. Osina obi biara ntumi nya wo hwe tie ha obi antumi nya wo hwe akon no de won be o magene so o no obeko asie ne de won be o magene so o no di besie ni pa but onyame ka wo hunti tumi de nya de o mo betumi hu eni nti wo mo achuro wudin de koto simpie bi so wo mo achuro wudin de koma malam bi bosum bi obi wo mo achuro wudin so ono ankasa ni kuromu bosum ni kuromu nkonya ni kuromu dian ni kuromu hwan no o mutumi ye nipa yi anka wa pia fi kuromu ho so okobobra o mu nyina nim guase ye beka won Mesi o mu nyina nim guase ye beka won Eza ukuromu bosum ukuromu ankonya ukuromu dian omu ye yi anka wo senka wa ye yi nka watu bata se okobobra baabi senka betena ukuromu abobra eyi nyame ene ye ne na ene ntia no pa di obi besusu di obi be hyehe apam bi obi be pam otiri so so opeso de bre wase onyame ka wo ho ene nti nkonum die ya wo de a ogi tumu baabi a wo bia amen no wo ka ne mensa amen oye nkonum di fo obedi adanse ewe Yesu Kristo dinimo. Merafo mama in 5 wi mo bransam se de be sia
akɔ ne demu no wadaro ma mfama na afei yanko nyankopɔn asɛm ne so igya na so ɛne nti yɛmpɛ yɛbɛdum gya no mepacho osemi nkanche ose fiti anapɛ kokosi anwumre wiem bobre nsɛm ɛnɛ ɛbenada July ne de toso aduenu miensa sei ɛna ebesi akro osemi nkanche ose anapɛ ade a ensuo no bɛ sɛ emunemu bi anapɛ yi anapɛ ya ensuo no bɛ sɛ de emunemu bi wo miaye ahodoɔ bi apue mantem asɛm na meka ho Eastern region ha enti miaye ahodoɔ bi ne nsuo bɛ sɛ de emunemu na ɛbɔ chenku no ne nyina chi no ɔkyerɛ sɛ awia no ebeyi ne ti awia ne beyi ne ti na ɛno nso ananti mu aba ɛbɛbɔ kakra na ayɛ sɛ de onwunu atɔ no na bɔ na ayɛ sɛ de onwunu atɔ no na bɔ saa ne bɛya ɔkyerɛ sɛ bɛyɛ saa de akwa kosi anwumre no efree nonan nonum ɛde kɔpem no nsia no ɔkyerɛ sɛ saa pɛpɛpɛ na ɛbɛkɔ soa ayɛ na emom ɛyade a ɔkyerɛ sɛ awia na no bɛyɛ den kakra efiri prem to brɛ hɔ donko hɔ no mode korɔ no awia na no bɛyɛ den ano bɛyɛ den aba fine na afei yɛkɔ animu no ɔkyerɛ sɛ ensuo no ahyase ayɛ sɛ de emunemu no nti ɛnɛ weda no ankasa no ohwe mu a de ɛbɛyɛ nie awia ne bɛbɔ but awia ne bɔ kakra na ensumunaye no nso aba beto afa so na awia na san atwe ne ti ne ensumunaye na san beto afa so ɛbɛyɛ saa de akwa kosi anwumre apue mantem ya ahodo bi kura de ɔkyerɛ sɛ ɛbɛpetepete kakra bi ɛwɔ miaye ahodo bi bre no anti wadaroma ɛya na wahyɛ ne nso ɛde amame tofa bomuo no ɛnɛ ewiem bɔbrɛ sɛ de ebesi akɔ ɛna me de ama awia ne bɛbɔ sanso ena nsuo no mu a ebe muna na ebu nkama fa so saa bata wia no ebebo ewie mobran sam se besi akode da mu no wada roman no edi free atena kasiem Ghana Meteorological Agency enkran omode aba yenso so yasi so edi amatiefo a etie yen ene anopai afei bre na so obefa o Bible no otwiro odua no obefa na afei yakọ straight ne yakọ akọhwe de onyankopon ewo edema ne ma sa wo kai asem na yegusu edi ho nkomo no wo kai endra wo kyoro ye ana wa nkyoro o saa ene wa nkyoro de ne bomoden ane kyoro obu a wo kyoro gubukum obu a so kyoro gu ne tirim yes no one can stand against you no one onipa bia ntumi eni wunyina eni asie eni usunkonim onipa bia ntumi mfa ne sense ne bo nka se wei mapira no onipa bia ntumi onimdi ntia sanse onyame bambo ene yen enenam safe na ade firi na to anama me mo akye am akwa aba na afei onyame asem no ya bawuram adi mu nkomo dwumadi ne din de maache ofre me obowo ba ofori amanfo ame mo akye ame mo akwa aba Ghana adisie obowo ba ofori amanfo emamo ache ediba ahenkan 93.3 FM Biodi abedru no arinti yesiere na se abribia iti onyankopon asem enra ne yeka kire wo Deuteronomy chapter 11 verse 25 brofo kasem reading from the King James Bible version also there shall no man be able to stand before you, for the Lord your God shall lay the fear of you and the dread of you upon all the land that ye
shall tread upon, as he had said unto you. Biara into me in yina mo enim ewurade mo nyankopon de mo huhu ne mo husuro begu asase a mo befa so no nyina so sede oka kire mo no hwe medi inhyira ne ennome mirigu mo anim nne se muntie ewurade mo nyankopon mmara nsem a mere hye mo nne yi a mubenya nhyira anopa yi ewurade se yebetie dia onam obo ba so ka kire wo se onipa dasani bia ntumi nsore emma meya akakaben nsem ewo wanimu mfa nkyerew onipa dasani bia ntumi nsore meka nkyerew se ono a nti yenya no na onkumo ono a nti yenya no na ongu wanimu ase anopa yi onyankopon se menka nkyerew se wubetie na asem a oka no na wo mpepere wo ho esi de bia oni obo be yoba obehye enkuran ya enso ade no se ya na esei abrabo no yenhye na nhu so abrantie nso ba obehye enkuran otimi hye enkuran ya na ye wera kyekyere yesi o ye betoa so but me de ye nhu so yesi me fie wera etumi o yesi ma ware ni gu minya ye funu ngo bo minya de ani ni o adwuma na asei eniema ye basa eni ntimi de waka de na nso so meko matese yesi obi di subiriku matese yesi obi di ahwan matese obi eye masika gare obi yesei obi mabansre obi tie di onyame asem ka kire wa no pe o se nia o ka kire wo no se wo beye wo setie ni wanyamu gidie na wato ache no asomu yiyara obehira wo sanse de wo kan odi nhira ne nnome no ode ato anim na se wo betie ono onyankopon asem ne wanya abotre de ama no na wahunu so wode bre ne nna no wode ye na ade eni nti wo se ne bambo nti nya ade obonefo no benya wo sutumi na wadi usu nkodi mu atie de nya abotre ne koso akere ne nwunu na se na ye waka no che se den ara ebebem madam se amane no e wa asase e wa awieye because when yankopon asama me ate ase se bibi biere e wa ahyase ne yede ba de e wa awieye se ni mgu ase no e wa ahyase a te ase se e wa awieye me se awerehwo no aba no se anya ahyase a me se e wo na awieye e beba enti enra yehu point number 1 se onyankopon ahye yembo onyankopon me ate ase se yes indeed sometimes we face challenges and adversities in our lives. And sometimes when we are going through all these things, eyana ye feel say, we no eye insurmountable. Oye ni hwie nye ye. Udi jina enyina. Ewurade ntumi mem. He, baby eduro ne de ade no asei se de ya na wotaka no ebribia no. Oh, me de baby eduro de me ni gidi but anapai. De me ka kire wo ne say. We have the assurance of God, and the assurance is that no one of a woman can stand against us. Onipa da sani biara oba wo no entumi nsori nyina ya kwanu so obi guen animu ase obetete yen oba na wabekan atofom abetwi yen condemn. Onyame asem se menka nkire obi anopai. In fact, onyankopon ne wo mo abemu abuo a wo so wo de wo nsa kan na asei eni nti wo ko kan ma no aduro eni nti wo ate se ya te se subiriku bi o sa hwan bi bansiri bi ni sa niema no ma te se yesu moja bi ya te se sticker bi na akohese de obi che se ugya no kora wo de sticker ne bebo ne yamu nyina watese yeso osofuo bia batatahwe ede be na asia yeso osofuo no wotonton bandro se hwan wodi bi to wonsa woda wutimi da yeso woton yesu moja sa wonum bia wutimi da yade ye bedwane ahohomoni betu ede na yesu moja nso sana woni bi nso obeba na sticker na wire to form nso ewurade tumi asana. We should not limit the power of God to those materialisms. Do you understand? You tell the American, say, me say, I believe in all that. You can pray over yes, whatever, blah blah blah. Hey, can we no creature say, so bolo and wa bompa ya guso. Nye yesu moja. Yes, we to me a page and so no bompa ya guso.
the opposite odi bi awurade nti ebeye adwuma. But and once I come to me members and say without the so-called Yesubojari, they can't leave. And once I catch them say without mistake, I know what they are some woman there him neto de bina one amna who be clear na tankeke. Yet they are some one more dia bra one more down home and yeah just say ye nya no kra no mfa bi mo nanim no ntutu nanim fam adan ya or jiade ni dia ma na time. Aropa listen to me ni ameme come for ne de na ma amwa gin we dia mana bro so say